Yɛhwɛ deɛ mmara no ka, because baabi a yɛto aba wie a, obiara no san ɛfiri yɛto no wɔ polling station, na polling station no yɛwie a, obiara san na yɛde aba constituency collation center. Yɛwie a, na yɛde aba to the region. Yɛwie a, yɛbɛba region na na bɛyɛ 47. Yɛfiri 47 na afei yɛde kɔ national na bɛyɛ 16. Nti no, nti ɛdeɛ nti obiara nka n'akoma nto ne yam. Ɛno nti ɛna yɛpie ahomakye ɛka kyerɛ wɔ bibiara ɛne yɛn mpanimfoɔ. Regional secretary wɔ ha, Lawyer Kwame Adom Appiah, ɛna ɛyɛ former ambassador to China, Edward Boateng, His Excellency Edward Boateng, ɛna the pillar, me de me friend, the bazooka. Bazooka. Friend, the bazooka in politics, papa yi wabɔ ne ho mmɔden yie. Wɔn nyinaa no wɔ yɛn ho a, ɛne Patricia Appiagyei, Honourable Mama Patricia. Pat. Yes, deputy majority leader. Nti wɔn nyinaa wɔ ɛwɔ ha se a yɛhwɛ ne yɛatoto nneɛma ama biribi nti obi anka ɛka n'akoma ɛfa to ne yam sɛ biribi aba a, abrɛ no abrɛ no mɛba na maba bɛyi wɔn asutire ama obi ahu deɛ ɛkɔ ɛyɛ. Siesie ayɛ deɛ Onyankopɔn ti nkonimdie no ɛwɔ yɛ afa. Yɛda obi bi ase. Onyankopɔn nhyira nyinaa. Nti abusuafoɔ a